Mama Watoba Heya, Prophet Gideon of Oriasi, the warrior prophet, so go crash and to me, not send him, on the edge of my one, it's Ibamadiana chipping in way. No more, then I arrest, then I quench, then I Jumapa, then I worry, Nampum Swamara, and if I get say, draw, that's when you draw, to be vanity, to me, oh, manatee won't conquer. Would you bring one? I want you to move. It's Yaki Kafue. Oh, come on, Muntum, woman, I'm one. That's also concluded. Abusia apomuti sen basa yi adom nyame ode na basa ma Moses eyi edom kese esedum se ejeta nyame owo no ho ne malama tudu ayra owenfo kese no wamu obibia ene awie die eye spiritual time and powers ene ye bechiru tum ye katum ya wonim tum ma me wo ho no mo abo ho ban wate enipa nye wa mo ho ban obi bekum wa mo ho obi besew suro nipa ne jai saman so wo ha protect wo ho ma omunye duru wo ha yedu kase nemi mu be yedu sta kuya wote sen kuya papa bi Yehowa insura abena Yehowa ntutu anamo ensiye brother no te all the way from US ene ye be chiritumi wo ha ma omunye du because ni pa ba no monye wo mu anye duru obi betamu ato akwere wo protect wo obi beku na wo mara nye den enso ye nene baba bechu sunsumu niema pa wochia word of prophet awie dia ba me da onyankopon ene basa yi adom nyame kontonkuro da mansa kom donzua wo so abrefo amani ampo nyame onim ne mani nyame serebu a won sere nkyera ya tamfo esiremu seje tanyame wo so ne ho ne malam tudu ayera owemfo kase ne wo mu wate wafa wo firi adom nko adom mesi be enne wie dia mede mawotufo bu ankasa mawoni na wate nipa ya nuwa mona mono wamunye wamwane sew wobesode yetia wo mane ya mapapa ntime nya dan emma wakwamu entima wani na ho protect wo ho mawumunye du wo abrochira mawumunye du wo Ghana mawumunye du ba bibia wutie mi bia tese wo mawumunye dan eye du
umuye dua obi ntimi mpagya wo enkoto wonton kone ene me ka nokora kyerɛ umuye dua obi ntimi mpagya wo nkoto kone da biara da protect wo ho na ene ntimi nyɛ den enda ne nyɛ den ema ho protect wo ho pa na ema wo munye du ene me ba kyerɛ wo ahaban mi ha na ama wo mu ayɛ den ayɛ du na sa ahaban we no Habawen or ye very, very powerful papa. Will be what no more, right? When you be connected to the earth, when you be connected to earth, when you be and this will be your baby. Now, what they say for more, Mammy baby, I will be a quote young. Or bit me called you do not have a petty one who could yum, not one nine home. No furu adwa say nyema na wo pa me yesunsum nipa ye ni mo soro ni mo famo me ka no kora kyerɛ wo enye gya wo ho wo betimi kɔgye aduro no de abegu ba bia wonam onipa bia wo connect to the earth wo sɔre anopa efom na wo si wo hu sɛ wo yɛ okrate asefo ene mba kyerɛ wade a obi kɔto waduro obi de aduro kɔhyɛ baabi ɛse aduro ni enya wo da beka no kora kyerɛ wallahi nya de benya wo da hwɛ ɛsɛ so bo ho ban because no onipa black man have black sense onipa tuntum adwembɔne mpani tiri mu da wo kyesa bo ahwiriye black man have black sense enti ɛsɛ so ma wo yi du no bo ho ban no protect wo sa wona ma wo nsuro hwe wo kwa wo confident say wo kɔ no bibie ni we betimi aya wo da me to na aya da bia me ka te aginyame me say de aginyame only God so wo nipa wo beka so betwa me nkwaso ana abeka so be se me ewura bi di kanya se mami mane ma nkɔ widim mane ma nkɔ ho ni wa mane ma nkɔ ho on be ha wo omonye to si ane samala ayi to feel abayi fueni because no wo de ewutiri mu fan yo wo de wondwi adwembɔne ma obi yo de so no na abiri na biri nyina na wo dwi adwembɔne anya den ama e ka ne nko no woni magu ase e ka ne nko no haw bia ba wo so ma me mane ma nwura wo widie mu ate bo ho ban protect wo ho ni kwase yegimifuo kwase mpani bia na ntimi ama me se protect wo ho pa me say protect wo ho only God warrior oboa wo be di kan coffee o bagbo ko le no try o ba se coffee o bagbo ko le no try o ba se nje me be kyerɛ wade kɛse pa me be kyerɛ ahaban we ye fani sunsumasa we to so acromatiko ebinom fene akoko nini dame no apɛ brɔdeɛ no brɔdeɛ fruit brɔdeɛ no brɔdeɛ na yedwa edino wo bɛpɛ brɔde ho no ene me kyerɛ wade a wo bɛya so bi kɔkɔgye aduro bɛhyɛ wo area krompa aduro no entimi wo da wo betia so enya wo foko brɔde a yedi no brɔde na yedi no brɔde ne ho no wo betwitwa ahaban wen wo dade ne betwitwa wo betwitwa ahaban wen keten na wo twitwa acromatic no acromatic on so no we twitwa ne keten wo twitwa brɔde na yedi no wo bedwa ne hono no wo betwa ne keten na wo de afra ahaban we adufra mu nyansa na de afra ahaban wo de fra me pa che oye wa wo de beka ho enie wo de fra ne oil wa de beka ho ni eye all colors nti no de obenya bia no eye all colors na odi afra obetimi so de oil we so bia ye den aka ho na odi afra no hata o hata e ma ne wo a enya me kire sunsuma de pa tu amena we tu amena no tu amena ma ne nkofom na esoja o soja hwiegu amena nim ami ene me kire wade a onipa bia o so ti asase so be na dwen se wo no ma
womo ahonto omo so honto mo da mama homanka wa wo so ahonka kan ye so obi so wo ma ahonto wa mama weta so manenti yare manenti enimguase manenti owuo manenti ahokyere kano kora kyera wo bi do wado ni bi no obi tan so so no atan ni bi ase Nyankopɔn di animonyam tani ni pa so be se o mama gina nyame mu na se no hwe me kano kora kyera wo na wa ye den wa hata o hata mane wo a soja eja na so no hwi eja ni gu amenanim eja no aso no eja na so no hwi eja no egu amenanim wo fu aye ofi a wankasa wo betimi aye wo ho betimi akobushi ba bia koye no no hwi eja na gu amenanim na wo de ayi na wa brode ne hono ni ngura na twitwa no ene sunsuma sana chromatic on na wo de afra no de oil na afra no de egu jenim ebe hia ye enwusie na eba afida amenanim eba no fa wonan ye den di kan fa wonan benkum etia amenana no na enwusie no emo fa wonan ne ho na wasa de wonan we no asa etia amenana no na ba fa wonan ne ho afa wuwi a ko e kata amenana so onipa bi oba na jo so be sore to bi di kan wasama ado so yes akwankyere ni wiye no nipa bi oba na so be sore etia wono ma wo yes obi ntimi ntu waduro ma ni nya wo da kada kora kyeda wo yes direction ni wiye enya de obi betimi atu waduro akase o me to papa ya duro me set no me to na duro ni menya no oboa nya de ebesi enya de ebesi wontimi ntu waduro ma ni nya wo da obehunu so yes bibi ya dan ewo baabi wo honom a protect wo ho one protect wo ho a wo jimifu obi be ya dan ya be sew abrabo na ye ebo no onipa bu a wonye papa o misi onipa bi wo honom a wo ben wa wo betie ho information wo be kum wo be sew na so wo ba no wo protect wo ho a ade bi obeye ubi an enye djuma da ono kasa betam ni musuo atam ni ngu ase atam hawo na mane watam di aso akọ kana kura kyerɛ wo me kana kura yɛ den akyerɛ wo ma wani nyɛ den ɛna wo no de wona yɛ siso enwusie na ɛba no enwusie na ɛfura menani mu amana na waturi musie na efu uwie no ka kyerɛ Awurade sɛ ɔdoma kwan onipa bia efiri nsuo mu onipa bia so firi fam because yɛ de nɔteɛ ɛna nwunu nipa onipa bia wɔn pɛsɛ me ho betome on pese mani beje opami anim guase wodi mi chinchin opami ase no ma ne nkofom uwi akata so enu ano no kotena afie dia wose wa ben no on sore ne yanhwade enyina ni ma champon obi a wa honhon obi a ya boni dua na wa honhon na fura doa ya bodua wa honhon e bia woni obi a wa honhon ni yefuna ho mesere okopa champo nwura eni enkanka esie na nkanka ye no eni a champo nwura na me ye wo oyo ketua bi wo ho oyo nanu ni ye wo oyo ketua bi wo ho udi besom na wo de asra no ma me wo de sra na me ma just wonder wa pe oyo ketua bi ye den e wo ho me yi a kire what the srana just 1 hour per oyo nini what the srana just 1 hour per ho na wa ho ni nyina obetwetwe ho na wa twe ho no obetwetwe se bibi hu obi a ye de esie notie no eni a champon eni anka etwade no de aka wa yewe ho na de asra nipa no ame ade bi a ho ne ho nyina no ebetwetwe amanakọ amo nipa ne ho anya dan atọ o so ye ni dua na ba no nye fa na ha ne nsa yare ye ka obi a wa ben a obi a wa ben no obi a woni mu haban ma o so ye nkotie aduromra ene ne hahan enya danta o danta ne di atudu amen chiro ye ka danta enya danta ne di atudu egba no no ti asie ye ka danta enya danta o danta ne di atudu ne kita mi bi egba no no ne fe ne danta
tu wo hono mo a no agye bibia ye den edi ya nneema timi ye den ada nneema ye wo de akwancha ma ye bi no obi wo hono mo a owu a wo honye na shikeke no de wakaduro so wo ye saa de na mane mfa wonko ha ne wagadugu de obeye bia mane nye ebe kwaba ne so back mesi de obeye bia mane nye ebe kwaba ne so back obehunu si yes bibi wo baabi me say obehunu si yes bibi ye den ewo baabi yeah sorry ena omu bisa so nyankopon ne wahia ma akwankyere ma anwura ye enkasa ma wo sen ye ni dua na ba ne ye hahan no obone fo ndi ohaw ba yeso a odi amane ba yeso a odi musuo ba yeso a odi balok ba yeso a odi ohaw na pinisie yare na sasabo ba yeso a o se yenkan na bode na wa abo no en fa nsa ye ho yare ba obi won mo yo ba wo nwa mepacho wadruni ade we ya awodro kese ene obi bia wo yo bayifo platform so awutie mo nim haban we obi bia wo yo bayifo e wo platform so awutie unim haban we haban we ne obayifo edware a wo ba wa so de ma wontimi nkyene da e ka na kora kire wo haban we enti se baye bi yew baye bi agi usika baye bi agi wani monyam a ne sirawo ahaban we ebedi wasema ma na baye agi wani monyam a ye kosa ahaban we e wokrowa mu jodi asiye baye bi agi wani monyam a abayifo nyina me ma good afternoon ne mo wukura ankanye dwuma ye de bedi mu no temo se monye ye be kire mo se yesoso ye wo ho obi agi wani monyam a me sirawo ahaban we any oil there were oil bi wo honom e favor oil any haban we ba wo be ya agese wo ye no okrowa mu wo be wo ya age wo ye no okrowa mu wo ya age wo ye no okrowa mu sa oil nini wo be ya agese wo ye no okrowa mu na wa ye den wo de ahohoro wanim wo de be dware sa for 7 days into be pe krowa kese na dia haban we obi bia wo yo bayifo a wo tie me no mesra wo na haban ni bayifo dwale haban yo obayifo enu to mutin ko tena sore dem ebo yesu din mutin ko tena sore dem eye ka bo siete yede shaiki nuru ne oso oboton so bo eye be yi tons me ma that first ko Pentecost sore dem me ma na assemblies shaiki assembly for one type bo sa tons no assemblies for omo boss atons ne papa nti obi wu etemi platform is no kwa assembly ya wonim de America no to the asem shaiki nuru shaiki srawo no den tumane pra ne ho no oyi moni monyam enti abayifo haban kese papa no sa haban we wudware abayi ntimi nyawo because no ade bia sunsum mu spirit bi de kan ho no eni kan so ochiri ade bia sunsum no spirit bi di kan ho no eni kan so no ochiri ayesa yawa tumi bia ti yawa mu ye bonya mensam na se ne 90 se yawa ye bonya mensam na ne o se ne 90 se yawa enti wo de yawa edware a bosom tumi ntimi nyawo ba ye tumi ntimi nyawo obi du koma nsuo tumi anya de obetimi ayo because no ade a asuo ne tim no wo di bi dware in a spiritual realms no ade bia honhom bi de ye ne ho no ani kan so no eye ne chiwade ompe sa ne tie enti abayifo ma haban kese pa ni abayifo afo no ye abayifo no tie mi a ene abayifo no ma haban kese papa ni haban we na wonyem na wonya miscarriage ya me pa cha no haban we no enya de a wobenya miscarriage biem habawen wonnua enom a wonya miscarriage biem obi wo typhoid wo pressure mesrawo nua nenom because folic acid yeden ewom ebebo anyinsen no ama ne matimi ayeden adane so the habawe very powerful ye wo de the flowers ne yeden eye se obi kasa twen na obi hunu a me pa cho enkasa chire ni nyansa se yeden wahu ni seed ni yo eno na me twitwa no
obi ka se twɛn na obi hunu a enkasa maame enkasa mane hunu se wo no enkasa no nam no ye sunsum nipa okɔ spiritual church coffee ko le no try ubasha to bi ka se twɛn na bi hunu kɔpɛ ahama we miensa pa homa tuntum na fa wrɛ pentro nipa ko ne din na hala me obɛti ni baabi nka me so obɛyɛ dan obɛti sɛ obɛti ni baabi nka so ɔno so waduru a yɛbɛkyɛ ne sɛ onyame so wɔtum ta hama we no na de ban no ɔyɛ very very powerful pa ɛna yɛwɔ ahaban baako bi so wɔ hɔ yɛfrɛ ne tutumirika yɛ dan ɛkɔhwɛ po tutumirika kɔhwɛ po mepakyɛw obi bia wokɔ kidney yareɛ hama wo bɛte na wa dry no ɛna obi bia wɔ spiritual marriage ne ɛnkɔ no mepakyɛw ba kɔ sa epunsuo ɛna seashells ɛna tro ana kapre epunsuo ana seashells ana tro ana kapre wo bɛka hama we ho ɛna garlic ne bese kɔkɔɔ miɛnsa wo de bedware ebia spiritual marriage no wo maame bi ɛna ma ne ba wo so ebia wo maame no papa koda wo nwuram bush to bush fo no ebia spiritual marriage no wo wo fa bi ena obi koda wo nwuram ena abasane abusua no te me pa akyɛw wo haban nie wo beti apose dware ena obi bia wo kidney o doctor say wo kidney failure wo liver failure me pa akyɛw wakoma ɛyɛ wo ya me pa akyɛw haban wo beti obɛyɛ ne tse powder woyɛ ne sɛ powder wobɛtumi asa agu team wobɛtumi asa agu waduanim na wayɛ dan wanom yare bie wo nipaduanim ama wo new system no ekolo no mepakyɛw ahaban we ɛyɛ very powerful pa ahaban we very powerful yɛn wɔdoma nko ade adom yɛ so deɛ na herbal shop na yɛnyɛ dan herbal hospital na yɛn bie yɛ because yɛwɔ lances ya so deɛ yɛwɔ lances a yɛka sɛ yɛbɛbie herbal shop a yɛbɛyɛ dan yɛbɛtumi ayɛ den abie so the asie yɛwɔ lances yɛ lances nie wow the lances nie a yɛka sɛ yɛbɛtumi abie herbal shop a yɛbɛtumi ayɛ den abie so the asie yɛka sɛ yɛbɛtumi abie herbal shop a yɛbɛtumi ayɛ den abie because no ɔdoma nkoma wadom yɛ lances a yɛbɛtumi de abie herbal shop ahwe nipa ama nipa so ho ayɛ den atɔ no na ya na enwuma no yɛ den ɛdɔɔso ntimi ba na mabɛyɛ den mabɛkyerɛkyerɛ obiaa kama na nneɛma da no ntimi srɛ ho haban we fentutu nika kɔhwɛ po ɛna haban we ne seed no obi bia wanya prostrate ne srɛ ho waduro nie wɔn sɛ haban we no tutu nika kɔhwɛ po no ne seed ni nie wobɛhye ama na yɛ black de sɛ motor no na wayam ududi asabi gum obi bia wanya prostate enlargement wanya prostate cancer mesra waduro pa ani ɛyɛ very very powerful ɛna obi wo memema na mo ne mɛda no mama na ɛtena mo so no mutimi nya prostate enlargement ɛno no saa style ne fɛ ne Lufthansa ebetima mo wanya prostate enlargement intimesron sa Lufthansa style no aya amamu nye biem because no e de yare be yeden e bebro because wo kosoro ba fom nyina no na o prostrate no ye kese amase wa esre so yete o no ye fe no Lufthansa e onse Lufthansa no e ba bitu a denden ti wo kosoro ba fom nyina no na e ka o prostrate temesho we ye prostrate duro kese pa no we no be share mana black se motor now they afraid duane aye den edi e prostrate duro and they boost you new system no e ma wo ye strong pa and we ye posa di dware oni akwala ate wona akwala na ebo birim oyi obi ma obi wo no ma oni akokoduro meso bi wo no ma ye ka kokoduro a woni bi obi wa woni akokoduro baako sei oni akokoduro na srawo ade ewen kopebi na posa na efegare obi wa na ehu homa hyene ma bi wo hono mu a ehu bibi kakra bia ne wabohu bibi kakra bia ne yema hye no srawo pa haban we bi fegare ye 7 days
fa dware wodi dware a eniyema bedane aye den ama pa ye fa ntutumeka koye po ena ne nhini no wo a usisi ya wo ya mepacho wo usisi ya wo ya pa no wo mema no musisi ya mo ya no obetimi adi ne nhini ne asa ana obetimi ayam na wo de insect Israel nhini no very powerful pa ose ye ni dua na ba ne fa na nya den ensa yare ahaba we nka ene adwera ya ye pe ye fa akisimpo ana asa kosompo oba bia wo bleeding aya na mo ye family planning na de how the complications be bro kotibi noa na nnom onnom a de yedie ni nkoso ene ayaresa bebrɛw se pompo ebo obi a wo de ade we ebeka eja pompo ebo obi a Mr. Samuel Hotesen pompo ebo obi a wo de ade we ebeka eja no de aka enkuto to dia sin pompo ebo obi a wo de ade we ebeka eja na wo de ayede wo de aka enkuto to de ka enkuto a wo de beka enkuto no na wo de ayede wo de atare o pompo no so ebepai ena wo se obi wo no mo obekọ hospital onu ahunu si oyare oba akoye lab no yesi yare biye ni umujenim yare biye ni but wo de wotinka se u system no enema nkoyie wo system nim mesrawo ebi wo no mo na umojam abafi enu ntia aba we wonu anom a cleanse umoja ne cleanse wo cells ni nyina so umoja ni mu abafi ebe cleanse ni nyina ena kisimpo we fifiri ye mfichiri ene ye dwonso guso ye nimu de ade banya esese ye de yeden ye de ye so de ye ye nimu ade banya esese ye yeden ye de ye nti ne mesram na wa yeden wa pipi na ena mo na mo per 7 Holy Ghost bath no me pa cho 7 Holy Ghost bath no ebiaba eye all colors 7 Holy Ghost bath no eye all colors wo de bia ne color wo be yeden wo be yusu de bia ne colors wo be yusu de bia ne colors onipa bia you need to cleanse your body, cleanse yourself, remove negative energy away, remove negative energy from you. So there's a obia tese udware 7 Holy Ghost bath and kwalabeti medware and penifo so beti mia yeden adware and a sandalwood oil I say I had be a cancer but for penny metatron ni perfumes I will use a sandalwood of penny ni perfumes I will use a sandalwood into Mr. Obi be our per sandalwood no me pacho sandalwood oils na a biaba so yes sandalwood oils na a bia then aba obi be our per for cleansing, remove negative energy away Mr. a bia then aba no said the sandalwood oils no eyede etie no bebre ayeden aba sandalwood oils no ebi aba so tia se ena we no yenya citru and casanto oil. Citru a very very powerful oil. Citru and casanto oil no me show ebi aba enketo na ebi ayede aba a very very strong powerful oil pa yetimi de gunsum edware wo hawo na mane ebi dawo so no ubetimi edi bi ayede edware ada bia meka warrior prophet de ade papa no mekanfo ayeden amount to the atm ade papa no mekanfo ama wo ho no you need to cleanse yourself one day but abofo oil abofo perfumes ebi to so ayede ewo honomo obi bia ohaw na mane ebi dawo so no misrew se wo use ade a edi o ebe pam ohaw enkofa ohaw na mane ebi antimi nyeden emrew edi yedie ni nkoso be yeden ebeba wakwan mu edi yedie ni nkoso beba wakwan mu adoma fo nshiro bibia na basayi adom nyame a otutu na basama Moses eyi edom kese me pa cho dua we so eyi nyame dua so yes ye dua we so eyi nyame dua unim the reason why ye na nanom free dua we nyame dua so yes ye me yetete ni unim the reason why ye free dua we nyame dua we esa yade bi e wo wiase mu ena okidini se ya me pa cho dua we eni enwa snell ye de yade a ema okidini e charge a very very powerful. And I'm MPs in ministers for no
saa sire queen fo na mo fa wo mo no wo mo yiye munuro enchi no bi wo ha udware nyame dua obi ntimi mfa duro nyawo ukodwa udware nyame dua obi wo ha no akogye aduro no de ahye nase woni ne koda na wate aka ne so wo de wodan nyina wasi nyina ebeche no saa ne man ewo ho pa ntimesrew dua wen eye nyame edua eye very very powerful plant kind of correct a very very powerful plant so we dware a obi ntimi nkoye for gas one will say wagashi haban we any friend wagashi haban oyo bi simi ha na mentam oyo no enkyere obi bia eno na ya na amanfo edi jimijimi amanfo kurunom the moment onipa no befa wagashi haban no afa oil no odi asra na wo hwe nanim na ne koda maame usike wo account mu nyina wo de bema no saade no mo de ye saade no enti the moment a wo beti wagahia haban adware no obi ntimi mfa saade no nya wo da ye wo asofo no bebere wo hono mu a oma kogege saa ne ma no enti wo yo oba no oba ne ho no wada ono de wia no agye usike nyina afiri wonsem wono de wia no agye wajapade nyina afiri wonsem Sani man dwuma omudia no omudi wagahia haban ne ye na men kyere saade we wo platform yi so because no ebiru ne ba kodidi amanfo no nsamonen to wagahia haban de ma me very very powerful di akuraguro bediwu especially ninsuo white na epie ba no ninsuo aya de bia mekawe wo your mampani wo ye minister wo you need to protect yourself because so hwe dom so onipa bi a wo da edom ano no bo ho ban ne wa edom na atwa ho ahia no wo mo ane betwa mo ho asel ka no kora kire ho onipa bi a wo hwe edom ano no so ye sofo so ye ohene wo so ye obi a wo da edom na no a edom di wati no bo ho ban ese Yesu Kristo ye no Hosanna wo de du ma bi no omo si crucify him woma omo ye no Hosanna no woma anu mutwa wo ho kaase crucify him ka no kora kire wo and obi bia etwo case 5 mu a mo twote se krowan obi wa ne etwo aye no ete se krowan mesrawo wagahia haban esa etwo yare pa wo ba akote haban ni bi na wannoa udi kwadu ene bennoa no 3 times a day etwo aye wo nyina no ebe nane timu amukita case 5 any case 10 no mesrawo wa kita case 5 any case 10 no mesrawo pacho wadru pa ya den enie wagahia haban eni edi dware ebia wo bie business bi a unya oil we bi ana unya money oil ya wo money oil mesra unya adwuma mentimi mfa oil we ema me de ma businessman obi a wo adwuma se woni adwuma mentimi mfa oil we nya dan ema so dia tie age obi a wo ye dan owo adwuma so wo adwuma de ya metimi ama obi eno ne wagahia haban ne ko so dia tie eno ne wagahia haban no it is a mark standing for favor prosperity obe posa na the money oil na ka ho na wo de dware na adwuma na timi aye den awie peye ama na niyama timi aye den adane so ye ni dua na baba no ne fa na ha ne nya den ensa ye ho yare ba eno so no eno nie wagahia haban ani wagahia haban so obitimi di tuje mu ma one so eno de men kyero de ye de o ha obeye den ebeba wagahia haban eno nie mesrawo ena haban we ye fene emi ye fene emi o se me de na obitimi aye da bia na obi esi ne bu pese wo sel we ena nyame e ka che farasifo nti mo farasifo nya atwomfo munyi emi tete ena nunum so tusududu na mo bebisa me se haban aye pa emi o se me bitimi aye dan haban we nse wo hye wo be hye nkokom ene bese kokom yensa wo wi a ye wo oyo wa wo de beka ho
oil nini we are the oil out the bay den or the becahoni. We are the oil out the becahoni. Oil is supposed to be original. Original one is see way banon, sir. Now, oh dear, Jarry. Would you Jarry as I see Oriane Pino? Now, dear Jarry, mammy, will be your bone in Timo Posso, be coon, be your bone in Timo Posso, Bessel, will be your bone in Timo support the 7 days in Tono. Mammy. Madio Bonifone Susuno. And Yamaka Chesa for the Sadama Carbon near Gumasumono. Bonina and Bebamoso. Yamakano and one mayor. There will be dream maono. Mamma also dream be man. Simple. Wapewagu and Nimas also sharing Guasiaman. Wapewaku, Yaquanjira a bebonashi from Carbe Ashi from. Wapewa sells young. Yaquanjira couldn't so best saying. Because you nipa nye wama wani anda wa wama ye yomu yie no wama no mtwa ye ho sayen timu woni na wo ne niyama ntimi nya den entane nya den ema wo so dia tie woni na wo ne niyama ntimi na ne ma wo na wa pebi wo de bese kokko no ahye na de oyu yi eguso awie kete jire wo de edware ne yan hwade ni ehunu ba bia susan de brode ho no befa me say dware ni enhwade ni enhwe ba bia susan no wo de brode ehunu no ebefa no mu hunu se wonyankopon na wo som no oti achi mu ye wo ye nyame bolo wo ye nyame kakraka wo mu biza se wonyankopon na wahin ma me fa kwankyere kasa makwankyere nkasa so de Elijah makwankyere kasa aye no ma me akwankyere frititi o mori na omo sofo bia na ada o de ate mori na wakwankyere wo ho wunya papa ni ntia so wonya papa na obehu se yes akwankyere ka wunya papa na wasumu ya dan edjon wunya papa na wasumu edjon we ama we fe adede nkunuma sahaba we ni nyame siesie emane kata Yona so Yona antimi enwu no obi bia amane dawo so ohaw dawo so ba lock bi dawo so kope Abidjan blue ni bi na tie de nkuruma na makomako 19 it go with numbers 19 we your bat 9 we ye be mat 19 posa fa Abidjan blue ni guso ene sa de nkuruma we odware wo obi bia wo mpesu benya accident kope ka tai oye driver ni na mpesu benya accident akopet car tie ne kopa de nkuruma ni bi na pe bese kokko me yensa ne pe gibdie posa wonsum ne gina tie ne so ne dware nya de obenya accident da nya de obenya accident da wo ho no ho a protect ho na ebe ho because one be ho a akayidafuo yin so mo namwani to si ane sambalanfo yin so mo namwani obesew obebo wo niam papa yeden atuogu ma wani na ho na ma wani mbere na niam ntimi nya den entane ma wo adie bi a wode won sabe so no enna ne yedie ne nkoso to ya se sebere sesafo oni ne wurade ene mbe kire wa ahaba yede ye incense esa ahaba we ye fe no wo chi abayiye to ya se I
Abusia ya yaka incense ya we any dey great Metatron incense no saa esere we eye esere bia ochi abayi kese papa obi kita tumi boni obi kita tukuta de tumi tutuniro jimi ni pa maami wo de hyesa de we bia na dwate nti we no ye kofa ba ye hata amana wo no na ya yeden ya hye na ye di enuham ye ba ye hye nti wo hye a na odi enuham ayeden agum ha na ye no odi enuham egum na wafra na ne ye fe na edufra mu nyansan ye mamele di a ho tesen obali dia landefo nyina ehema ba ko pe so yase landefo nyina ehema eni Lydia otiemi from England into wo hye say na ye wo hye ma no ye black ya say na ye mame se wo bu kakra eto dem a wo da no adawate wo bu kakra to ofo corners ya enti ya hye ma na ye black no ade we keep coast to me ko bubu no e ko twagu kam na wa hye ma na ye se moto no na wode eduhwama yeden afra perfume oye osafra na ayisin mesrawo wode awokwada bukakara eto dem bukakara to dem se obi epetekere maja wode fa kakre bi fra ewo we aye natural honey we nye ayi asichiro ma hye no we ye wo ankasa me koyi wo mafuom afuom hono no me wawa bi wo ho ti wo kamea eturo wudi koto wo wanim abibia wo bi o ma be hia wo aye omu gamu ti wo hyesei na obi wo ho a like oni akokoduro oni tumia na odi kakra bia frɛ wo no de akanete kremaso ye fe na somuduro no de akanete kremaso ketua bi na ade ewen so bi nye papa na ade tu nsuo mu si wo nware a wo beti ne ho fitia na pa kopem anwumre wo beti ne ho ye obafu a ho tesen afu papa bi wawo me bafu a ho inshira wate me ma wotiri nkwa we wo hye ntaye black ya taye black ne atwitwa ne de ahyehye box mu na wo bu kakra eyi hom pa utimi di tunso wo dware utimi so hye wo dem utimi di tunso no wo dware wo hye wo dem obro ni bi ba se men kire no na wonye ya mesre wodoma kuma se onhyira me na wontire me hiem na nimdia wodoma kuma de adom me no mentire mu e bi nso so ne maso sadi wen se wo yo obi a wo kɔ ba bia bayifo abu kakra so baagi ba kɔ che crowd me se wo kɔ ba bia bayifo wo pa na wo kɔ ba bia bayifo wo pa wo de abu kakra so baagi kitwe bi no abu a so baagi bu so baagi mu ne kɔ bu sha baagi mu ne kɔ bu sha baagi mu ne kɔ na de wose wa ben no owo aduro no owo bayi no onsori ntia nti sa dua we na ye hye nya de aduhoma fra nya de aye incense nya de abeso nipa ahonhom boning efie bayi efie hawo efie tumi boning esori tia wo oh me royal baby one my baby otie me all the way from Georgia awie yi otie mi pa me chia Georgia fo nyina enenyu mama yoja yola ono so otie mi all the way from Netherlands me chia Netherlands fo nyina odoma kuma inshuro bibia nyame ya dom a Europe fo Christmas mi no maba be di Christmas o Europe watin odoma kuma inshuro bibia mesehwe we ewo yi efiri mafum ye nyim ba bia wo wawo obi hawo obi tetewa twondin na dua wo wawo so no twondin e fa makoka ho ne fa koto wanim
Mami, ade wa mpia bonten. Wo wane ba ko bimu no, menenum nyina fuofo ni ti anye yeko bewu. Hey, mami, ma wani na ho. Nti incense no ne kese paani. We na yehye. Nti we no, wutime de hye nsuom, obi nye papa. Won aya da bia meka, woni obi ebedi agoro, ofo obi nyonko, ofo obi si nunua no atrai no. Na te se nipa aba no, wo yom ho abayifo nkwaseyafo. Wo nye. Nti wan try na anhwa. Mami, wodi wachi ai one day no what the poison ya go aduani mama wadi. Me so di wachi no. Okita adwen foforo, okita adwen boni ti try no. Wodi we hye nso so jiko dware. So timi ko dware ba. Ni wan kekam wa dware ho a. Oba wa pass obetime di wachi. Tete no aya da bia meka obi ba makwan ma me try no. Ma wadem ko dia ko dware. Oho ankeka wa ne timi so ya papa. Oho keka wa aya da bia meka. Osofo bi se wa ben a. Ahaba wen. Ti bi ne posa wonsam ne fa kwachi anto ne si egu nenum nyina ntutu amu fom a. Nti ahaba wen no na de ban no. Eno ne yahye ne yede aye incense no. Nti incense ne no ani. O hye ne black no de duhama fra. Utimi ni bubi tuje me se ukọ baabi. Na baabi a wo kọ no usuro so bi betima ye obi bia o ye ohene e bia o ye MP o ye minister na akọ baabi a bubi sho bag mu me se fa sho bag mu ne fa kọ nwaboa ho na wonam to mo so mo nye fa sho bag mu no mu hunu se yes bibi ye dan e wo ho power day esa so ma mu ye du ma mu nye du umu ye du a obi ntimi ma megimi so so mu ye du obi ntimi ntamo nton kone da na so mu nye du a ye wa yesi wo se ye hulele ma wani na wate wa ma wani na obi be se wa brabo ma wani na wo ma wani nya den enna ho wa ma wani na wa obi be ya den e be se wa brabo ma wani na wo papa ma wani na ho so dia se wa ma wani na wa all 19 my usual we almost getting to 20 years in emfeli me da a friend all 90 broscotos so dia se my usual almost 20 years in we me teneswa na ma sorry we me se me teneswa na ma sorry I salute you sir obi before complain sir we obua wo se wa benzo ehu ye de ahaba we be mafia wo su wo tumi so ehu ye de ahaba we be kire onyansa obi won say yes power pass power things are knocking things wo say warrior empire like kan yema bom man yema ye ne yema enye ja wo ho uje ja wo ho obi be se uje ja wo ho a obi be se ujeja ho a eno bia na ebia obi wa sunsun ye de toilet asra o me pa cho oyo ni aba bibia de toilet aye de asra ba bibia betubia ne apamo wo be panka twade 14 pe oyo we ba ko eno ano no case close akrosu chapter na ma case close mami me se ye betu o mo sosa ye bedu o mo dwuma Mesi abonsamfo no de oso ma won taw no wo de kan akoma to yam ye betu ni so sa de waje wani munyam no de won pese wani je ebewie peye no mesra wo to de enye wen to de ase de won pese wani je ebewie peye no de kan akoma to yam obewuru si yes bibi ya dan e wo baabi enye ja wo uje ja won bese wo yese domos ni sak de oso ntakrache afi ni nyame ya wadom animonyam kakra ba wo so no wo fie be yi anton wa ne de odi wachi no watkoton Judas koton Yesu Judas wakoton Yesu eje sen Judas koton Yesu eje 30 pesos udi agoro obi beton mesen mu amu akwantu mu no mo mamani nna ho ni fie mponiye bus driver
wɔbɛm bɛsɛe because ɔmo nim sɛ aburukyire wa mɔte no dɔ esuo ne tɔ a ɛyɛ sika a mɔsesa tɔdo bɛkɔ ɔdo picture nam asɔfoɔ so ɔdo picture nam abayifoɔ so ɔdo picture nam akɔnfoɔ so ma wɔni na wɔbɛn wɔn ho protect wɔn ho wɔte nipa nyɛ hwɛ ayɛ da bia meka sɛ yɛ akɔbi sɛ watamfo berɛ a wɔn brɛ nyame wayɛ bi wate berɛ a wɔn brɛ yɛde odin kɔ a na yɛde odin akɔ yɛde odin kɔ a na yɛde odin akɔ a ma wɔni nna hɔ wɔde obi ne ka kyerɛ sɛ papa na nkurɔfoɔ bi sɛ wɔn betwa squad ama mɛ sɛ o wɔn mmla na wɔn ba wɔn bɛyira mi de pire so pire wɔn bɛyira mi de pire ahwehwɛ wɔn wɔn nyuru mi nkyɛn na wɔahyia yira yɛyɛ nti wɔkɔ awo hwɛ yɛsɛ wɔn nifira yi ni nka sɛ ɔbɛto boa bɔ wɔn nan si biribi so wɔde yɛ bra na abɛhu sɛ yes wɔbɛhu sɛ yes power pass power wɔhyɛ wo dɛm hɔ na pra da atwa bɛku wɔ dɛm hɔ wɔhyɛ wo dɛm hɔ na wɔahyia da ne nso abɛhu sɛ yes protect wo ho bin wo ho wo nsuro bibia wo nsuro foko wo mu deceive bi si wo de wo de bia wo no sana brabotie ensuro o kan tro na wo si fear not o si mensu dugo no wo nyame wo ka wo ho ensuro dom no wate e badofo emu hu na metai wachi meyɛ wo foforo wɔ me nyame mu me ne wɔ na wɔ ne wo ko ne bɛko na wɔ na wɔ ne wo ham na me ne wɔn bɛham wɔ nipa bi a wɔn pɛ wo yie wɔ sora pada nsi ne tirim wɔ bɔ ne din na wa pɛ nyame akuma me kyerɛ wade na ɔbɛyɛ ɔkaayɛ ho mɛjo nyame ɔkaayɛ ho mɛjo nyame ɔkaayɛ ho odi akyi mɛjo nyame odi akyi mɛjo nyame odi akyi ɔkaayɛ ho mɛjo nyame ɔkaayɛ ho mɛjo nyame ɔkaayɛ ho odi akyi mɛjo nyame odi akyi mɛjo nyame odi akyi ɔkaayɛ ho mɛjo nyame ɔkaayɛ ho mɛjo nyame ɔkaayɛ ho odi akyi mɛjo nyame odi akyi mɛjo nyame odi akyi nyame aba wo fie ɛbɛsrɛ wa dɔm ɛnkwadeɛ ne asomdie ade biara bɛyɛ musuo bɛyɛ sɛ no mɛgya bɛgu ma yɛda nyame aba wo fie ɛbɛsrɛ wa dɔm ɛnkwadeɛ ne asomdie ade biara bɛyɛ musuo bɛyɛ sɛ no mɛgya bɛgu ma yɛda nyame aba wo fie ɛbɛsrɛ wa dɔm ɛnkwadeɛ ne asomdie ade biara bɛyɛ musuo bɛyɛ sɛ no mɛgya bɛgu ma yɛda nyame aba wo fie ɛbɛsrɛ wa dɔm ɛnkwadeɛ ne asomdie ade biara bɛyɛ musuo bɛyɛ sɛ no mɛgya bɛgu ma yɛda Chinchini mabro wene mehunu nyame o nyame mabe obonsi mafami no mu ene nyame aje mefa nyame mabe chinchini mabro wene mehunu radio nyame mabe nka obonsi mafami no mu ene yesu aje mefa nyame mabe Jidia wanya somuye no bonsamu adinyo jidia wanya somuye no bonsamu adinyo jidia wanya somuye somuye no bonsamu adinyo jidia wanya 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 somuye no bonsamu dadafo jidia wanya somuye no bonsamu adinyo jidia wanya somuye
wiasia mama nina enkoka sempanchira body nina womo na suse jami oba eni wonkunku eni munya onko wiasia mama nina enkoka sempanchira body nina womo na suse jami oba eni wonkunku eni munya onko wiasia pan ɛno nti wɔse yɛnkɔ wiase amaama nyinaa ne yɛnka sɛmpa no nkyerɛ ne yɛmmɔ wɔ mu su nyɛmfa mu nhyɛ agya no wɔba asafo bi a wotim a ɔsɔfoɔ no mu wɔ su no meyɛ very careful nti wɔte yɛse asubɔ ho hia paa yesu kristo kora yɛbɔɔ no asu yohane bɔɔ yesu asu nti wɔte yɛteɛ enti ma w'ani na hɔ john the baptist bɔɔ yesu asu nyame honhom hyɛɛ ne ma ɛma ne butumi bɔɔ yesu asu John the Baptist was carrying a spirit of Elijah. Inti mo ni na ho na mo wosu ansa na yebebo wosu no so na se o kan won nyina last week yekobo asu this Saturday ya yekobo asu obi aka ne bone a waye nyinsen a wayi agu ade a waye abortion a waye obi kunu ne odi na ti hwan obi aka ne bone ye bo wo mosu ede o mo hye agya ene oba ensa mo woni na ho wama wani anawa nyame ya domo a enumere me di program chinchirinche bra ya twin spiritual sex obi wo no mu a wakoye sunsun wakoda sunsun mu nda ye ka sunsun mu nda obi bia wo ne osofo atwempana obi bia wo ne oyi okonfu akoda wo ne malam akoda wo ne ayi ohina akoda enu ye very spiritual sex ne matro ensunsanso eni ohaw eni amane eni enome a ubenya nti nyame ya dom a wogyaje anwumere dom ye na dom ye nya 8:30 sharp na wa ye den na udu wako Facebook live no like page no share subscribe page no said ya bena nyina na ye ba live wa obeye da obachi yanka wo bibia wo no sofo akoda sofo na anwale wo ne malam akoda malam na anwale wo no konfo akoda konfo na anwale wo no ohini bia akoda ohini na anwale wo no me be kire wo ensunsuanso a wo binya na wo hawo na mane de bebre wo na wape baabi de uti afa wape baabi de uti akohye ma wani na ho wo bibia obeka cho se twen na be wo me pa to kopenya me yakuma tender stone we ne fa ne tender stone wutimi de 7 wutimi de 7 kabom ye wade ade ye sunsum ade o fe me background ma kire wo tot yasie ye wade ade ye no nipa da sani bo ne tirimu poso bedi wo nsam woni bo sunsum me pa cho fa bo we kiri nyansa woda ho na grada twesi mo ahye no wo hunu ko fe o bagbo ko le no try o ba sha ma o nyina ansha enhye shiwa mo no mu no si yes power pass power day and was re hwia was se odi unyanam so na prada no suru nyankonton e twesi hu ahyew ma woni na obu a wope wani mgu ase obu a wope ohaw ope musuo wo ma wani da wo sori a mesima munye duru wa ma mu anye duru o mbepeje wato akoni o mbebo zanzama zanzama ne yebo ano akyese nusuwa ne ma akoko won bebo zanzama ma woni na ma munye dube wo ho sadia nsofhwa ne pa wo be wo se yes mi wo nyame so do bone fo ne chama ne be wo se mi wo nyame nyame wo be yi wafirim o ma hwe wo se wo be hwe ye no mpesu a wo ma ho masem so bebo zanzama abayifu zanzama ye bo wase ya no yo nsiwa ye bo diaper ni ye fa ukodwale ni ye ma waduane because abayifu ne bo zanzama wo mo nye me yesunsu ni bawo mi fra ho mi nim djuma wo mudi nti me ba na ma be me pia be catch us ma woni na ho protect wo ho ma wo munye du me si ye du no ensuro wo protect wo ho ensuro ni pa biate mo munti bi nyo foko because ade na ode be ye osunsu no odi kan de aye wo ade na ode be ye wo do ko malam no malam ne be mana do ko duro so duro ran ne be mana wodi kan de asra ndi ze ne ha on zan mo woni nda ho na eniyama ntimi nya dan ntimi enda ne ma so ti ase aha
me kyerɛw wan we ke eyi ke e de hwe nkwala unim se de yakwankyerɛ obi kan ho asɛm bɔne na ko gua no ɛne ahaban we ɛne ɛme saa we ayɛ bonsam suo nyame ɛme akroma atikɔ ɛna kyirituo kyirituo yɛka kyirituo a kyirituo elia no ɛno nie kyirituo to so no ɛno to so yɛ den eni kama bibia yɛ successful kyirituo no so enie na ade aka ho aka kyire rade sɛ obi bia wo hyew abusunyam wona fofo ntam the person will count the person will sell the one person when you be we pay ababara nya de enko ne so ababa no be 7 we your ba we be 7 we be ba be 9 on be hunu si nyame oyodo so on be hunu si onyame oyodo ma wani na wate ma wani anda wa eniyema ebe sei wani na ade we ye fa ne korowa sunsum ye de korade se obi wa hu se anopa pepe ni ekotokoko a otogu korowam ayuo soso no ayuo gina ho masika yedi ene nkoso millet igina ho masika yedi ene nkoso koko no so ye de millet na haye na wakoto aduan na gu korowam nintin ade bia yakora ewo ne ho no or restore ne back eguneso ade bi obi agye afi ne nsem no eno te muslim for you can't even fight them, you can't even beat them. They are very strong and powerful because they believe in spirituality. Who see to me yet then ewo tena ho na ye ho se hwe ni ho bibi amfa ho da ba ifo be bo zanzama no wani be de ba ho so don beto yale ama wo da wadwuma ne kita ne be firi won nsa no da wo ba bi di aduro ba beji ukunu no wani be ba ho so menkasa se ni mambo se bi tu wa ba hwe sunsun ni pe e kira kwan to di atie da wo ba ifo ba bi ba beji ukunu no wani be ba ho so afi be sore wani be ba ho so kema wani na ho na eniyema ntimi nya den entane ema nti korowa ye de korade wo sunsun ti ubetimi ye wakwankyere ye posa no korowam edi dware na de bia e de butu so no ena korowa obi betimi de butu so umpie wa brabo mu da wo ma ye omoto social media di ni patem so de tie ni pa de wo hunu ye no akogye sika no kan me pa to koto korowa ye woni ma 7 abetru ni bako ni dini aka ho ne ko bola so kotu amena wo bola so ne butu niema na macho ni bako ni din wo korowa na woni bako wo timi mpie da be mu say yes bibi wo baby abushia ya bre na ye bre me de wo esi hanom odema nkwa ne basa yi adom nyame ode na basa ma Moses yi adom kase esirem se jete nyame wo so no wane mala matudu ayera obenfo kase no wamu a wafa mfiri adom nkwa adom enhira nko nhiramu muso nka de opa wo say wate obi tanwa wo so tan ne bi obi chiri wo so no so aye den achiri ne bi aya da bia meka enko kama sempa obi tanwa no atan ne bi wo mo de su sheja ni oba eni onyami obi dowa no ado ne bi obi tanwa so a no atan ne bi e de ahye nyame di animonyam ema obi bia nto stress ma mate e bia de nya de ahye nyina ne sika kokko bi wo no mu a ma me mesi anwumre ebo 8:30 ahia me wa woni okonfo akoda twi be me wa woni osofo akoda twi be me wa woni mala ma twempra twi be me wa woni ohena akotwempra twi be me ne ehwe be tie nsem ne fa toto wabrabo ho ne fa cheke wabrabo ne tu hu anamon na ne yamantimi nya dan enda ne ma ho cha nkrofo no mo ne woda no ma nwale wa o mo de wo yade osunsun that the secret me say say nkrofo am robo mu din no o mo ne woda o mo faw to say apetamen ana downwell syrup ana super pit ana mojadura no ma nwale wa o mo de wo yade e wo sunsun especially
sunsum sɔre asɔfoɔ no a wɔn ne ɛmaa deda wɔn nwale wɔn no meka no korɛ kyerɛ wo wɔn de wɔyɛ maagani sose nyame yɛ adom a ɛbɔ tɛ yɛfɛ ne sɛ 8:30 sharp wode ahyia me na bɛti waso mu nsɛm wobɛhunu baabi a wogyina na baalɔko bi wɔ wo so a wɔahoro no nyinaa yɛ dan akɔto agu awurade nhyira wo nto anam nsi yie mema me na motena platform yi so madɔfo ne matamfo nyinaa no ɛnɛ dan mebidi nnwom wɔ yi ɛgya mo kwan yi What is so concrone chuma? What is so concrone sayade? What is so concrone any other way? Adia crown, I wash it shy. Adiana Mawatoba here. Robert Gideon of Foriasi, I don't know. The warrior process. So go crash and to me, not sending ma. What the Yachuma Buanema? It's Ibamadiana chipping in way. Now, Nenya Resta, Nenya Quentro, Nenya Juma. Nenya waripa nampumtuo mara nibagi kasa draw that's when you draw to me benati nyami to me oh manati oh kokro ujibini wana wuni etiamu etiakika fue monkamu amuntum momara muwasi na so kokro na muamu Yeah.